anase tight hono eye de wo hia ebinu ka se ye brei so tight atwam ebi se ye brei so ye som Kristo som ye wadom na se enti enhye ni ntwama bi a emre bi atwam ye twama Israel for se yemfa ma Lewi asofo no ene Lewi asofo no ni hobiem enti tight no eni hobiem na eni hode a de ne wo ho we ye Kristo som gyidie ba ko a eje achinje pa obia wo se de ositi ase eno nti na yedwumadie so anwumre ye bisa se ugyidie ne sen e wo tight ho atwam ane ntwamu atwamu a ne nsha na mu no ye de en ntwamu a sen na yesi yo no ni nyina eye nsembisa ye de ebrew anwumre midin ade Owoahene Acheampong na osofo Philip Kofinyan wadi kan atena ase asofo aka na to ye nkra wonam kwan so a woba na mene no be hya ase ye bre no nti na afi ye di nkomo no afiri ha ba bia wo beto ye no na ya toa so afiri ho ba bia ye di nkomo no kwa animu nso a ye be ma kwan na wo de wadwen kyere aba abeka ho na nso aba abekere ugidie mekanisa na anwumrei bosome ahyase ye ma akwaba e wo bosome no emu na Pastor Mpacho, good evening. Good evening, sir. Wadaroma na apomuto saying. Onyakupa adum yanwe pa. Yede adom ene ahwe ye nti. Yede wadi ase. Erade kurakura yen. Yede wadi ase. Yo, wadaroma fam paibo na ye mie ene dwumadie ano. Bedase. We yam bompai. Onyamtumfo a ewiase nyina edi wo. Amen. Anyibri so akra nyina rihye wonyam. Ewo nkwa and so ediche yen say efontua hen abrabodo ewo wiase right ye dawase ewo wi akoto erinche bebre dem no wo hye eti no na yakọ yen katado ebikume yi na ye de wonsam ye nyina won sonko a abobo aze ewotakwa krodwe mu ye de nimu adwumafu nyina so jampon sa amen krawondo na ni wondi ni yi ma station emogbo ase entim enkokan amonam don so amanipa bebre ate wonsam kayon anyibri ene ase ene ni wi e Jesus Christ demo amen amen pastor yeda sesa wo dem paibo abia no e de aman ne se de yede kan aka no ye ka tight ho asem de di nkan ye hwetwere no mu a e de ene tight idase se ye hwetwe konkon mu a yaka tight dem brunyi ebaka no ana twini ana pantini baka de ebupendu oye ewo ade na echemu du na ade eyimu kor 1/10 no yo ade baako ade 10 ana ade du na wuchemu wayi baako eno ene tight no eye enhye eye ahyede bi a ewo tworo no mu se awo ntoatoa so nyina yemfanya adwuma na bedase tight ewo chokonkronim na se bi sense ewo mu sen ne wa ewo mu no obohu ewo apam dademu okay se Onyakopon ede sa tight emre ema jufo nti no o question no eyense ane na eyense edema Israel for right na eyense edema Israel for enti se onye Israel ni a sa ahyede no won hyase bia na se wo hyase won hyase ma yanka ne choro kakra okay or Numbers chapter 18 verse number 21 24 and chapter 10 verse number 37 Numbers chapter 18 verse number 21 21 we are now at 24 verse okay 24
Okay. Yo, ye kan eye Mosre enwoma eye numere no eti edu nwotwe. Ne nchichemu aduonu baako. Na Lewifo no de won som a wosom wo ahyiaye ntomadan no mu no nti. Hwe mede Israel mu ntotoso dudu nyina mama won se ejapade. Obakan 24 so 24 no. Verse 21 who say sambi wo wa ehu be say ye ba dwentwe ho. Okay. Onyankopon no kase na Levifo no die me de Israel mu nyina the emphasis Israel. Me de Israel mu enyina de Israel mu nti so dudu nyina ama wo say omo ejapade. Right. Ebra omo Israel kodu Kenas asase no so no. Enti ebra omo che asase no. Sa Levifo no de ya mama omo asase. I just also omo yeso edwuma dabi. By 11 no de omo nya asase a na omo yeso edwuma. Right. Bible no kire ne enti a ya ma wo omo asase no bi. Senti nya no say se na wo kan wa ha no. Na Levifo no de me de Israel mu ebu pandu nyina amon say omo jen o say na Lewifo no de na Lewifo no de won na wonye ahyiaye ntomadan no ho som adwuma. What so that's the reason. Ayene ahyiaye ntomadan no ho som adwuma. That's a place of meeting. Ayene Nti anda e baka say aso dan ana say shemu dan so asofo. So now omo adwuma ya ne say 24/7 aforbo so omo kwa na say mu ya sa adwuma no. Right. That's the reason. Enti aye cha asase no omo yama omo bi na onyame hye sa ahyede. Verse 24 no. Verse 24 no say na Israel for ntotoso dudu a omema so ye maso ade ma Awurade no. Mede mama Lewifo no say ejapade. E dey among say ejapade. So ejapade a the 11 no omunya say omunya asase no. E omu ejapade. Right. Ade omo edidi so edinya omo ho. So Onyankopon so ejapade a ode ma Levifo no. Omo so ejapade an say. Okay. Omo nje sa entiso dudu no. Okay. Chapter 10 of Numbers verse 37. Chapter 10. Yeah. Of Numbers. Okay. Chapter 10 of Numbers. Verse 37. Okay. Numbers chapter 10. Verse number 37. Yes, sir. Yenti Erade Asem Ewo verse 37. Yes, sir. Numbers chapter 10. Verse 37. Yes, sir. Remember the NC 36 so. Yes, sir. Remember the NC 36. Can Or say na se eson ya o kan say Erade Sanebra Israel impempem no nchen 36 ne sa na e kan wo medie no. Sorry. Okay. Right. Yeah. So Sompa FM. Inti the point I want to say when you coupon at the man okay. Israel for Right. Levifo. Okay. And yeah Enye obia. Ye obia keke. Okay. Levifo. Se enye obia keke. Yes, sir. Na eye Lewifo de a. Yeah. Eba ne sen na ne aba beye ahyede bi eda ye nyina ye so a ye bi. Okay. Me that say. Well, and yeah obia no gitum say e ya hyede a also Christian bia etua ebupendu ana ntusu dudu. Adia ye de ntusu dudu no. Menua enye sika wo. Ntutu so dudu no nye sika. Enye sika. Na ye den ya.
Okay. Leviticus chapter 27, verse number 30. Leviticus Chapter 27. chapter 27, verse number 30. verse number 30. Yeah. Leviticus chapter 27, Yeah. verse number 30. 30. Yentie erade asem Yes, sir. ewo ho. Ose na asase no so aduane ntotoso dudu a efiri asase so aduade Yeah. ni nnua so abamu no nyina ye erade dia. So see, watch. Ade de tight. Ade de tight. And this woka fasika wase no. Enei se wo fasika wase no. Bible mu tight enye sika. Bible mu tight enye sika. Enye sika. Eye dia bia e kan kure bia be ka kiro. Be hu se enye sika. Okay. Eye duane. Nti enei se me pese metua tight a memfa ne se koko na maye e na mate me koko. Me pese metua tight a ne amanya no mechemudu a na matamba akon de kwa son dem. That's senda no woka nda ene e ka safa Christianity ho. Ayene. Na in fact Christian sumu no. Be biara niwa e hye a Christian for say. Okay. Omuntua tight. Bible no ba bia ni ho. Bia no say ye bie phone lines na say obi betimi a kire ba bia wa. So betimi a kire from Genesis to Revelation. Bia no che say a Christian for entua tight. Right. Sorry, from Matthew to Revelation. Omuntua tight. I would just say Christians entua tight. You know, what can say and there some person mutua tight. Yeah, there. Ewo Christian sumu no ana ewo apam from 101.1 FM. Ya de foforo. Apam foforo no ye sononko efiri apam dada no ho ana. Me bisa sa afi say apam foforo mu som no ye sononko firi apam dada de na na. Bocho ani. De na ye nsonson ye no. Ekwan bebre so. Ene say. Ba ko ene say. Seba no sorry worshiper. Apam da demu no. Na eye aforbo ahrowa. Okay. Na ewo. So can aforbo bit is say sacrifices. Yakopon o kan Leviticus chapter 2. Leviticus chapter 2, chapter 3. Yakopon emma oman Israel aforbo ahrubi. Ya we dwane aforbo, ya we boni aforbo, ya we asomdwe aforbo. Those sacrifices no. Right. Now and there's a way of bonia. Kuma bon from Buffore. No way then. Empire no obebo. Now was Boniface. Right. Right. Say, Oko Amedin Moon. Onyakopon Eddie Sabbath keeping. At the Yamra at Mama Israel. Okay. Onyakopon said in and say. Say oman no kaya nko nti e Israel. Okay. And then ehun yen say me keep Sabbath because the Sabbath addition enko so e because Sabbath na e dan so a enwoma also wo je no aforbo also wo bo no untumi no and dey wo mbo. Okay. Apart from ma me no kan bibi kakra. Okay. E Colossians chapter 2. Verse number 14 to 17. Colossians for woman. Yeah. Eti enai. Eti mienu. Chichemu do nine no. Ekuduru edu enson no. Yes sir. Yen kan erade ase no say. Na opepa yen so nsa no atwere a ewo ahyede no mu a etia yen no. Paul na one Jew for no abaye Christians for oma dwen no che say Christians ma ban still na say de apam da dambra no de adwuma. So Paul won konkron enam no so e che sa enwanum say dabio owura Yesu Kristo wo oguye no opepa embra no emu right ya etia yen not yen Christians but yen Jew for Onyankopon ade embra no ema yen koso
na asɛnnua no ho a ɔde kɔbɔɔyɛ no na ɔde ayi afiri kwan mu sɛ si owa Yesu Kristo yɛbɔ no miamu dua mu no right na kyerɛ sɛ mmara no apam dada no yɛbɔ no asɛnnua mu okay yɛabɔ mmara dada ne asɛnnua mu yɛabɔ no asɛnnua mu na ɔworɔ mpanini ne tumidie yi wɔn kyerɛ pefee di wɔn so nim wɔ mu so publicly so Jesus Christ ɔmo sɛ Jewfoɔ no ayɛ sɛ ɛbɛtakwa ha mining area na those areas are ɔmo yɛ blasting ɔmo sɛ ɔmo wɔ notice board ɛwɔ hɔ nti sɛ ebi a nnɛ 2 o'clock yɛbɛyɛ blasting yɛtwerɛ ɛwɔ notice board no so nti obiara bɛhu sɛ yɛsi 2 o'clock yɛbɛ blasting na kyerɛ wayɛ ahwɛ yie nti ɔyɛ public okay so Paul ɛsɛ ade no ɛyɛ bɛgom ma obiara hu sɛ ampa Jesus Christ woyi saa deɛ na ɛfiri hɔ okay so eti dunsi nkyekyɛmu dunsi na wɔsɛ enti mumma obi mmu muatɛn aduane ana anomneɛ in the Old Testament no na Onyankopɔn ɛde mmara ɛma Jewfoɔ no ana Israelfoɔ no right edibana na ɔmo di na yɛ nnam bia na ɔmo we Israelfoɔ na ɔmo we prakɔ ɔmo we akwanwona sɛ nda wo sɛ wo we prakɔ wo we akwanwona wo nyɛ Israel nie enti wo mkrakɔ sɛ adɛn nti wo baka kyɛ obi sɛ adɛn nti wo we prakɔ ma mo bi nka nkyɛw sɛ eduane wei mendi mma obi mu atɛn aduane ana anomneɛ ana afahyɛ ana ɔsrane foforɔ ana homenna fam na ɛyɛ nneɛma a ɛbɛba no sunsum nko ara ɔsɛ wenu nyinaa yɛ shadow in fact kasa na wɔde twɛ aban foforɔ no the word shadow here no just a draft or a sketch right to say wopɛ sɛ wusi wo dan na draftsman I drafted a dino okay na wɔhwɛ so esi dan no normal room so wɔsɛ ɛkɔ asase no so right sɛ wusi dan no wie okay bibia complete a so wo dem yɛka sɛ sisi a wogu so wo hide dan if you go so say me bɔtɔ wo dan mu wo dan so wo esie wie wobɛkɔ akɔtena wo dan nim anaa bɛtena obi ne fie no akɔ so ahwɛ saa plan no mu saa sɛ m'ani gye plan no so plan no ɛne dan na wɔpɛ wopɛ dan ade nkyɛ wɔpɛ dan no sɛ no deɛ wobɛtumi akɔtena mu that's it plan no deɛ wontumi ntena mu so Old Testament no right saa na wɔn kronkron ɛse no okay just a draft ɔse na for dear no or the reality of Jesus Christ na nipadua no yɛ Kristo dia that's it right and the Old Testament no or serving the purpose the purpose in na say right oba guide na Jesus Christ aba so Christ just ba Old Testament e wi na dwuma Christ ba ana Christ nya ba ye no Old Testament adwuma okay Christ oba ye no na Old Testament e ye adwuma kapem se owuye no sorry okay na Old Testament e wi na dwuma na ene ye beye den reconcile we okay. Bible no baabi eka se Yesu no anum eka se wa mesei eye apam dada no ana mmara dada na na hyɛde a na ɛwɔ hɔ kane no na ɔba bɛhyɛ mu ma ye bɛyɛ ne den ye de bɛgyina he wɔ nkɔmɔ a yɛdie mu sɛ yɛka sɛ tight no ɛwɔ hɔ ma nipaku bi na atwa mu a Yesu asɛm ɔka ye de bɛgyina he medase aha ɛwɔ twɔkonkɔ ne fa yi ɔyɛ nkyase bi a enipa bebree no sɛ be yɛnya ɛnyɛ wɔ hɔ okay because the oka sakasa or Matthew chapter 5 okay verse 17 and 18 Chino can say shama okay but brofon say fulfill okay so there's difference between fail and fulfill bebree no you use the word fail at the more fulfill okay na when you kasa
fulfill so dear. Just say, oh, my baby, abemu to come to pass. And now, what can't feel? And no, what feel something to the brim, like a beer in Subi or to a bimuna, and yet a sin. Yes, oh, for become now a yama. Okay. What feel? Right. Now, Jesus Christ, young kind of honor, common. And Matthew chapter 5, verse number 17 and 18. Matthew Asempa. Yeah. 18 Nenchichemu edu enson ene du nwotwe yentie Asempa no. Munsusu se mebese emra no. Emra ana adifo no. Mama a mese na mum mebehye muma. Cambrofonian shade. Media no ye twi. Okay. Ora Yesu Kristo obaye I say well apam da demu yes Jesus Christ won enkom bebre. Right. Enyoma obeye oba church na Jew for Jesus Christ the time we oboto omo. Well, Matthew chapter 5 through chapter 7. Yes, the sermons on the mount. Ora Yesu Kristo kasa na okanyina no sunsun mehiafo sunsun so nkwafo no they were doubting. And some of the class we can on bibi and fa and rano bibi soon so now also Jesus Christ reka asamfo bi. Right. Now also munsusu said me besa mrano anan konsafo no ma besa no nemo me besa ma do not think that I came to destroy the law or the prophets. I did not came to destroy but to fulfill. Hane kasano. Right. Ma mbese no nemu mbese mu ma. Che say ma emra no yaka law na wa hana. Jewfo no the Old Testament no omu chimu free Genesis about the book of Deuteronomy no law books. Okay. And ye can prophet so we call Bible ma there were about 17 books are prophet books, prophetic books. So the books in no the law and the prophets no what can Jesus Christ wants him. Right. And Jesus say, ma what can what embranimu. I had 10 commandments but that law books no 101.1 Hebrew no yabaka the Torah books no. Me want some what can womb. Right from Genesis chapter 3 verse 15. Benya enkwamsha from Jesus Christ nugu and no sorry master. Onyankopon say Abraham bo Genesis chapter 12 verse 1 to 3. Okade nasini eno behira ewiase nyina no Jesus Christ wants. Right. Eko Deuteronomy chapter 18 verse number 15 and verse number 18. Moses say Nyankopon ka kire ndo kan kire man Israel say obeyi enkomseni bi otero ni Moses. Oda man Israel. John chapter 5 verse number 46. Jesus Christ ben was I mean Moses wasem. So in the law inti ma emra no waka wasam efa me ho eno ena me be mere ye. Okay. So on ye again there old and the new ni na no ye fan kan no ye mansum dabi. Nti say sadia mimisa wo say yeah apam dada atwam aneda so ye adwuma. Apam dada atwam ntia because nani na nyina ye kwa asore a nsore bebre ekoti apam dada no e de ye nkyerkyere ma ye. Okay. Share 1 Corinthians chapter 10. 1 Corinthians. Okay. Share verse number I think 10 to 12 in here. Korinto fo ngoma edikan. Yes sir. Korinto fo ngoma edikan. Etidu. Ni chichemu saying. Share chichemu du eba. Okay. Do me more. Enso mu nwinwi sede a wo mu binom nwinwi ye na osefo no bese won no na yenum nyina siye na aye kokobo ama won na watwero no se afutuo ama ye na
we are se bre awie ye ato yen yi. So I had to apam da dano. Okay. Yeshemu as example. So already used to be no okoti right. No abreso. Dem no abreso so eye no. Say open the story of Noah abreso. I was some call apam dem. Okay. Na mkoshe. Right. Sene enyoma eye. Okay. Eno nche say ewie ibri so Nyankopon ade apam dada or say nsuyiwi ene obese wiase. Now say kasa apam dada no etwoma. Eno nche say untumi nkotu. Oho emfanyeso. Okay. The thing say the principles no eye dwuma. Say one the principles na at least o kochi ho o hwe sene ye hwe touch sama ye kan say the principles say wo mu eye giving, right, but and ye nhye say or say chinchin chan as I say odema medem ma say ja mesika me won minchemu du na mefa ba konko Christian Sompa church say mesika me wa me di bo urade adwuma no eye mia no say me decide. Okay. Mia no say me decide say be 10%, say be 20%. Eno so no kokobo bia nda ho say bosoma aso memfa me ntue misika nti asori mpanyimfo ebode wuro amafo church na bra so and sorry baby o mo boss ada wuro asori bi yo hokora say uye obi a wunta ntua title asem to a ye hwe no ho edit take decisions say wukura wuntua on nipa no kura wuntua title nti no on sheda nya asori ba papa ti yensie no kura we enja bible ncheche so nde adena aye so popular ewo nso kama aye say Christian sorry no de bebre mu omoda so age tight na omo ye ne se de aye kan. Well, me too me champi but kakra me too maka in the bebre ni susu say eya kwan a betumi afaso enye sika bebre na yen adwemu no susu say o say yen ji na fa ye ejuma erade ejuma. Okay. But tight no obon ebra ye can ewo Numbers chapter 18 tight yen fa ye eya na edisi asoda eye tight ena yer koto instruments. Okay. Yen hia waso dem Right. tight ana ye dwane no ye de ma asofo no Ya the tight na man so for. That's it. Nti send ye obi so beka say enei nya aduane na ye de ko ye de sika na eko nti the same principle na wo ka ho asem no ye de sika na beko akoma asofo no Me that's it. Say wo ba apamfo mu a ye apamfo asomfo according to 2 Corinthians chapter 3 we can verse number 3 to 12. Okay. But yen hwe yen giving kana ye fa so yisika right send it ewo ason dem e de bo nyame adwuma. Okay. 2 Corinthians chapter 2 Corinthians okay verse number 6 Korinto 4 enwoma etoso mienu etinsia chapter eti enkono yeah 9 verse number 6 9 okay ye ntoa so kan said ya watchro say otopete ode mahiafo na tenene no second Corinthians chapter 9 verse number 6 okay Ephesians 7 no wasi dia yeguo na yebetwa okay na yedie dia odua no chinchin mu no betwa no chinchin mu na dia odua no bafu no betwa no bafu said dia obia asusu na koma mu no omma enye amemmenenfe ana ohyemu yenja ha okay wo apamfo from say me japade so yesika right another bibiara me de emma onyankopon say me de boa onyankopon adwuma no onkrako se bra enye nhyew won shokete okay na onyankopon edonya oti n'enyim emma ja wesusu ewa komemu enu nama ani bi se ben tight na
bebre no aye nsa mo bebre nkwa sorry nsori bebre ye nhye enti ono jo wan kwa sorry os me tight bebre ni charge njo nkwa sorry na so obre na so nya okwa sorry a sika no otua enso na abodwe kwa so ba mimisa se apam dada no mu a na aye abusua no ede aduane kɔ ekoma lewifo no mimisa sa bere no mo kwa asora no mo afode no mo ntua o mo nto bibi te say collection. Why not? Because near ye kind say see wo 2 Corinthians wo ma ye kan ye misusu ye say we ni ye collection ho asem na wo kan ana say bia giving ho asem but tithe no I say no specifically mentioned. Sure, and specifically mentioned now come asem to ekuobi. Okay. You can be Exodus chapter 30. Exodus chapter 30. Verse okay. 16. Na omu eyi sika. Pa. Na omu yisu sika. Tema Onyankopon enam Moses ro catch oman Israel. Exodus chapter 30. 30. Verse number 16. Okay. 30:16. Moses ngoma etoso mienu eti aduasa. Ne nchichemu a eye edu ensia. Yenka yenti Awurade asem. Na jeje mpatasika no Israel for no nsem. Na fama ehia yentomadan no mu som no. Na enye Israel for no nkaye Awurade anim. Na womfa mpatama mokra. Sino omu yisika. Nti no omu tuetue sika. Okay. And you know, I saw it was a mekacha say, and yet tag sika. Any a day. Sika, yadi as you see down into your skabby fan tag and Vinci dine. Okay. And I perceive I saw them when you just skabby fan tight. Ne be no sa. I saw down no a more as you see no. Now omu sikabia mutia. I know you sika benya. I don't know, ya can see and pata scan. And you know, mu yisika. Apart from tight no mo yisika omo de ye said the first baby omo shedi no edwumadi. Okay. Nti enei sa sorry bi egitom say emre bi atwam na omo tua tight assign to collection ye be say ye toa sa principles na so na ye de hwe say ye benya sika anadwetre kakra ye de abo asore no ho bra eyem fom so be da say hwe Onyankopon the command no first that me Numbers chapter 18 ayene Awurade asem no tight no ye wo wom a ege tight ye wo wom a omutua tight na ye wo omoje enti enna no o say bi o dey bi say won say so sankrofo ne bi wo hwana ka Levifo no enya omo ne di asofo nei dabi nti na wo ye sofo a yen ntime mfa wo nka se wo ye Lewi dabi okay hwe yen kwa apamfo fro abra Jesus Christ by na yen hwe se ne emra no ene tight no okay gina bio eche yeah kan hefa Hebrews chapter 7 Hebrew 4 enwoma no eti enson look at verse number 5. Hebrew for my tin son chichemu enum. Yenti Awurade asem na atifi asem no o say Melchizedek sane Abraham. Eno ne atifi asem no. Na wona ofiri Lewi emamu nya sofudwuma that is no so woma na omo ye Levifo no omo nkuto ne nkwofa na omo eye asofo na wona ofiri Lewi emma no mu nya asofudwuma no nso wo ahyede bi se wonye ntutusu dudu so Owoahene tikasanye yo ahai wona na according to Onyankopon emra no wona na o say tight Levifo no and it's almost tight and Levifo no so yaka Levifo na Jacob the bano that the third born right Jacob
n'asefoɔ ɛnti sɛ wonyɛ saa Levi asefoɔ ni na sɛ woyɛ Benjamin asefoɔ ni a wontumi ɛnyɛ ɔsɔfoɔ. In other words wontumi ngye tithe. Okay. And ɔsɔfoɔ biara ɛni hɔ a ɛnɛ yi ɔretie program yi a ɔbɛtumi aka sɛ meyɛ Levi ni sɔfo bi ɛni hɔ. Sɔfo bi ntumi nka sɛ ɔyɛ Levi ni. Sure. Na wayɛ Levifoɔ ahyɛdeɛ. Ahyɛdeɛ yɛbɛkan yɛbɛtua akenkan no so. Okay. Na twerɛ no akyerɛ beebi a tithe no ɛne Levifoɔ adwuma no egyina sese. Okay. 5 na esi wɔn. 5 no nyansi. Sɛdeɛ mmara no teɛ wɔ ɔman no ɛne sɛ wɔn nuanom a wɔn nso ofiri Abraham asene mu no nkyɛn. So still also this verse no ɛkyerɛ wɔn a also mutua tithe ɛyɛ wɔn anom ɛyɛ Israelfoɔ. Ayene. Christianfoɔ ɛyɛ Israelfoɔ. Okay. Christiani ɛyɛ Israelni. Yɛka Israelfoɔ a wobɛtiresi wobɛkɔ da Palestine asase so. Saa Israelfoɔ ba yɛn mo Christianfoɔ yɛn yɛ Israelfoɔ. Okay. Nti saa mmara no ɛnkyekyere yɛn. Ti sɛ obi antwi a ɔnyɛ mfom so ɔnyɛ ɔmfom Awurade. Awurade na bɛka sɛ ade no etwam. Can verse number 11 and 12. Verse number 11 and 12. Yes sir. Ɔse na afei sɛ pɛyɛ nam Lewifoɔ asɔfodie so ba ɛfiri sɛ ɛno so na ɔman no nyaa mmara no. Onyankopɔn deɛ ɔyɛ sɛ Lewifoɔ no ɔmo na ɔmo yɛ asɔfoɔ. Saa nkurɔfoɔ no so ɔmo na ɔmo hwɛ ɛde Nyankopɔn ne mmara ɛde ma ɔman Israel. Right. So Jesus Christ waba. Okay. Ɛna obi sɛ dɛ sɛ pɛyɛ sɛ Levi edwuma no edi mu a anka hia bɛ na ehia sɛ Okay. Ɔsɛ anka ɛde ehia ɛna ehia bio sɛ Melkisedek akwan so sɔfoɔ foforɔ bɛsɔre na wɔn ka no sɛ Aaron kwan so. Aha Jesus Christ wɔn asɛm no wɔn. Owura Yesu Kristo ne ɔyɛ sɔfo. Right. Sisi a high priest or Jesus Christ. Na Nyankopɔn ɛwɔ apam no de ne mu so. Obiara rentum yɛ high priest. Wabra on free Aaron, Moses ne brother no. Right. Nyankopɔn ɛyɛ Levifoɔ nyinaa so na ɔmo yɛ high priest. Okay. High priest no ɔde ma Levi Aaron. All right. Ne ma. Jesus Christ ɔyɛ high priest a free Aaron mu. Okay. Sana nkronkron ɛka no. Okay. Na sɛdeɛ na sɛ ɔsakyerɛ asɔfodie no a etwa sɛ ɔsakyerɛ mmara no nso. Owoahene mmara bɛn ho asɛm na ɔken. Ɛyɛ mmara bɛn a? Verse 5 no wonkae. Tithe no ho asɛm na ɔkan. Meka kyerɛ. Sɛ yɛsakyerɛ kwan a yɛdi sɔfo no de a. Ɛne tithe no so. Ɛne ho mmara no. Ɛho mmara no. Ɛwɔ sɛ yɛsakyerɛ. Asesa. Mama wo yufro verse 5 no wokan no. Yehu sɛ Nyankopɔn sɛ wɔn a ɔmo yɛ Levifoɔ no ɔmo na ɔwɔ ahyɛde dɛ wɔngye. Sisi ana sɔfodi no wasesa. Okay. Kwan ɛfa so di sɔfo no. Ndi ho mmara ɛnso asesa. Nti sɛ ne obi gye tithe. Yeah. Ɛwɔ asɔre bi mu a. Wobɛka sɛ yɛ dɛn ya? Meka sɛ ɔyɛ mfomsoɔ. Ɛyɛ mfomsoɔ. Ɛyɛ mfomsoɔ. Ɛngyina Bible nkyɛkyɛ so. Oh, okay. Sure. Okay. Nti ɛno no yɛ ɛno so na amanfoɔ ɛnso ɛka sɛ ɛnɛ ne nyinaa amanfoɔ reference Malachi sɛ Awurade sɛ yɛmfa ɛno nso no nhwɛ na sɛ yɛnyɛ dɛn yɛnya emu nhyira ɛnɛ nyinaa no nkurɔfoɔ di adanseɛ sɛ ntotosoɔ dudu ɔmo tuaeɛ no ɔmo ahunu ɛmfasoɔ ɔmo ahunu blessings ɛwɔ mu enti no sɛ atwa mu deɛ ade na nyame kɔ so hyira wɔ ɔmo tua no. Well sɛ obi ka sɛ ɛtosoɔ dudu otua nti onya nhyɛ bebree a. Okay. Sɛ nipa no so onye nhwirin yɛn mu so Yesu atwa konkro yɛn hu sɛ ntosoɔ dudu ɛyɛ kwan yɛfa so sɛ yɛgye sika yɛ Awurade adwuma kwan Nyankopɔn afa so ɛhyɛ yɛn afa. Okay.
So it is neither here nor there. Okay. But the point is, so a Yakupon Emra. So Yakupon can you dear? Okay. And yet, or say you won't. Onyamen kan ya e wo say hwe ye. Yeah. So passages like Malachi chapter 3 on me jim dis every year kwanim no e benya bre ankasa ni sua sa wenye. Okay. Malachi chapter 3 aha ye Onyankopon ne nkrofo a omukọ Babylon nkosun mu chapter 3 verse 8 to 10. Na oba ye no for about 14 years. Yakupon asodan na also omuhwe na yesi na the worship no was restore na asofo no so Yakupon emran say won fa ebupendu emfa ma asofo no sa adwuma nyina na omugyae nti asofo no so nya adwuma no biom sisi asofo so ekom den no so okọ field okoye adwuma ena Yakupon enam Malachi or prophet do no catch on Israel yanka kakari chapter 3 Malachi 8 to 10. Okay. Ye kan eye apam dada no. Yes sir. Malachi ngoma no. Yeah. Okay, Malachi eti miensa. Temu mpacho me ba wadaroma. Ye kan Malachi no. Na yahwe eti miensa. Yes sir. Chichemu a eye edu. Eho 8 to 10. Yen kan enfiri nwotwe no. Yes sir. Etifi asa no se ntutusuo dudu ho asem. Ye kan enfiri nwotwe no. Yes sir. Onipa befum Onyankopon afa sade a mofum me fai. Nanso mu bisa se ede emu na ye fom wo fa. Okay. Ntutusuo dudu ne maso afore body emu. Wode okay. Two things there. Enyama mienu. Ayene. Ntutusuo dudu ane dey. Maso for the body. Maso for the body are sacrifices. In fact, what shall so chapter 1 and I make the Jim say Jumeji Bakwenim, Tivenia bring you sure when chapter 2 when Yakupon Akasetia or my Israel. Ewo a Jania for that a meal offering na no more eman. Ne bench offering no more de and more or more ye ayal for. Okay. Mpachi. Ngam Yakupon any bufu. Right. So chapter 3 no all kadiminu that aforbona no more enyen ye no. Okay. And tight. Okay. And then I no say obi ageti say oh okay or say it your tight there any aforbona won so. Okay, maso afọ de no. So afọ de no. E wo say no so omobo. Okay. And no yeah say offering memfa sika and so mo. And maso afọ de no ye den a. And make say sacrifice on Yankopon de mo say burnt offering. I'm say I think chapter 2 or share for the. Share for the. All right. Na o share for the yamu yen say the aboa and ere. Yankopon say me pe aboa enye yare for. This time round say ahuchiru say timodin no mo de emoa ayarefo na de ko. Nti aha no Yankopon e ka wo manim. Okay. Momfa sa for the emra and tight no mfa ma asofo no enhwe sa mi samu a 101.1 FM. And so ukochu Malachi chapter 3 say enu no say yegina so ya digital dia enya folbo na o won so maso afọ de no say omobo because eno so do omokotu pa o nsori bebre kotu ema asori man hu say se mantua tighter maye bone mi ye beka akọ because omo case e wo ho no omo gina so pa mekai about 4 years ago a program was Cape Coast. Na you call Fifi, your name for a chair, young Possum. You call for big stop, ne woman be. Just I was told I can say, me no so. Now you call so you young Possum say, some more kind say, in fact, you're going to go into your tight. Because nature to win na be 3 weeks. Oba store won tardy. Intinity or to one bear 2 months no unja tight. Now I say
because the mean church tight inti and I want to my diana because as of no a preach ekasa say into a tighter ya keso yen to wade wunya wore bla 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 and ma mi ko bobosia ko tue afimpo ko tue mpo da de to no ombakra. Okay. So Micah chapter 3 no and here for Christians. Okay. Because of even this aforbona ewo honti. Aforbona wuntumi fa bibi ensisa aforbona nim. Aforbono e aforbo sa omaso aforbono. Okay. Yeah. Enti o se wode no me adome mu efiri se me na mofo me afa oman mu nu nyina. Wanum oman mu nu nyina. oman bay Oman Ghana. Say Ghana your oman. Oh yeah, oman Ghana. Oman Israel. Oman Israel. So that's another you all see. Sometimes you read that and you can Bible now. You hear some keywords. Which my woman just na yejuma. Okay. Oman Israel. Ehwasem. Okay. Okay. Yentum ni kana yen kwa so afọ nwoma no emu. Na memisa se wonu ma breso no. Eba sikasem ho a na wo mo nkyerɛkyerɛ ye de wo hia. Na sen kura so na wo mo fa so boa Awurade adwuma. That's it. Acts chapter 4. Okay. Verse number 32. Okay, yes, Acts 34 to 36. Okay. Asomafo no nyuma. Menko New Testament. Asomafo no nyuma. Eti and nine. Ni chiche mo yesen wadaroma. Ediasa and nine. Yes, sir. Okay. Ebusuafo ye kan asomafo no enyuma 89. Ninchichemu a eye aduasa enan no eho na watwere se nanso na obia ni wo mu bribi omu a bribi hia no ebra kristansom se ase eni ane na okay kristansom echeche se dia wo eya memedia dia wo so wo eya memedia right it is a ehia bribi a wo ho awogenya o dem free na wo dem ma nti no enwanom no na ahokyere eni wo mu bebe okay nti o se nanso na obia eni wo mu a bribi hia no na wona owo asase ana adan tontone na odede a otone ye no etire ade ba. So this is Christianity. Okay. Christiansum enchecheni. Ebusafo ya pese esi asodan yo. Na me hwede na ya asodan pa de o de yetunya modern yi. Me wo ejapadi bi e wo bebi. Onye osofo na obaka chem se me wura sunsun wiasa me hu se wo asase bi se wan ton anfa sika na mo bo wura de adwuma wo be wuntam. Na afa kwan bi do ya di hu ato enipa do ato ne japade so de bobo wura de adwuma da bi. All right. And ye entwama se asoda na ebesi no mbarima ntwese emba ntwese nkwala kra no mu ntwese na mum eye miankasa me hwe nyia asafo ni nyia na for ebiase no esa chenya no enye pe right wo ye mu no nyakopa dum ebinum nsem yi chokonkro no ehye wo ma omo nsem yi no o se omo boa okay asafo no nti Christianity eni omo nya nyina no e wunda 10% or 100%. Okay. Old Testament, a church at 10%. Christianity, or church at 100%. Or more than 100. Okay. Inti ya fane say emrene na etumi be ebetumi amane ma na sesa. Say bia ene na ye tro Bible no a ka ye betro no foforo chen say. Sometimes question be question about God, you know. So ni ya no ye den. Okay. Yeah. Now, point to be about this can call number. Okay. Okay. Inti eduasa enum no. Yeah.
de begu asomafo no nan ase na ocheche mu ma obia sedia ehia no na Yosef a asomafo no to no Banaba ya ne nkyerase ne futuo ba a oye Lewini a ofiri Kipro man mu no wo asase bi na oton de ne sika no babegu asomafo no nan ase Biblia mpase wo shan so han say Lewini okay ya kan Old Testament no Lewini no ono ote wo say ebi mfamra okay in the New Testament Lewini akoton just ade no adane right abusafo utie eye ugidie ne san dwumadie ewo Sompa na sai dwumadie we kwasie da nwumre bia na yede bro yede dosuko ewo tworo no mu yede sua de se ye tworo kronkron a ye kita yede som nyame achinje bebre ewo atwere ne nsama ewo mu no bi eho enti yetena se na yafa baako na ye bisa yewura sofo Philip say enei Kristosum kyerɛkyerɛ no tight atwam ene Kristosum kyerɛkyerɛ mu ne sɛ obian firi na koma mu na ɔma sɛdeɛ ɔno awasusuo sɛ o afi de Awurade ayɛ minti sei na me wo de bɛbo Awurade ɛnsɛ sɛ yɛde nhyɛ ene nneɛma bi to yɛ so na ahyɛdeɛ no kora a ɛwɔ apam dada no mu no na ɛwɔ hɔ ɛma nipakuo bi a ɛyɛ Lewi asofo wo Israel man emu no enti wada Roma minim mfie dodo a watua tight minim wo nkyerɛkyerɛ a wanya wo tight no ho obia ne gyidie enti me kai wo sɛ enche yebebia homa no na waba so aba bekyerɛ wo nso gyidie me pa cho yeni obia atem eye wo gyidie na wo kyerɛ sɛdeɛ wo site asɛm na se no na wo so wo kyerɛ ebia na wo de na wo bekyerɛ no ebeto obi asom ebia na sofo de a ɔkan ene na ebeto obi asom ene ntia yesi dwumadie ne de ugidie ene sen obi a kyerɛ ne gidie ne ntiase ɛwɔ saa asɛm a ye ka ne sɛ tight no ɛho efi sɛ ɔsofo de ɛsɛ ɛwɔ apanda dam wɔ nipa bi ekuo bi ɔman bi atwam ene ye wɔ yesom Kristo som enti dia Kristo nkyerɛkyerɛ eno na ɛwɔ sɛ yedi so number na yɛde yɛ adwuma ɛyɛ anwumre yɛ 0260 196062 0260 196063 eno na yɛba wobetime afrente memisa ɛyɛ ɔsɔfo ɛwɔ ha ansana yakɔ ahoma no ɛso nti sɔfo mamedika nkra mfa nto dwa sɛ enye sɔfo Philip nkwa na yɛfrɛ no yɛfrɛ asɔfo afoforo ka ho na wɔmoto yɛ nkra sɛ wɔmo ba na menim ne enti a ene wɔmo antumi anu na so de tie bia no nyame yɛ adom a mene sɛ dasɛ ne de yɛne wɔmo anyina ɛbɛtena ase na yɛsua ade no akɔ yɛnim obani tight yɛmfa ne sɛ ɛyɛ spiritual wo de yɛmfa ne sɛ apam dada no atwam na ɛwɔ hɔ ɛde ma ɛyɛ Lewi fo ne Israel fo no na memisa sɛ nei masɔre a mekɔ anaasɛ megidie mu no me feel sɛ ɛyɛ abrabo bi ɔmo bɔ ne mmerɛ bi de bo nyame adwuma di sɛ meyɛ bia mato emra na medase oh mo wasɔre mu na mia no me take me decision sɛ okay ebi o bosom so a mia ɛyɛ sɛ asɔre mbe na nso sɛ bomodin na fa tight bra mia okay adwuma me yɛ no misusu sɛ okay bosom aso me nchemu tan me fa ba ko ambo Awurade adwuma no problem but whereby ya sɛ ɔsɔfo ɛbɛyɛ nhyɛ no ɛbɛyɛ nhyɛ de bɛ kyerɛkyerɛ de bɛ kyerɛkyerɛ ɛwɔ asɔredan mu to extent sɛ obi entua tighter ɛne wayɛ bɔne yɛka bɔne a sin in fact that word no answer we use to say bibi ɛyɛ sin no or sɛ wonya Bible gyina so akyɛ sɛ ade nipa yɛ no ɛbɔne right na
And a medical canon from Matthew, I from the book of Revelation. When your baby are excess, O Christo ni to your tight. Na unya baby a chrese o Christo ni to your tight. From Matthew to Revelation. Say New Testament. New Testament no. E no na se e wo so nti. E ho no unya baby a e kan tight ho asem. Well, baby or tight is once, but unya baby or chese o Christo ni to baby or kan tight ho asem or kan dey. I think look, Jesus Christ na or can see for no enim say omo eje and to choose to do no to extent to say and jo I go omo asofo jeno at the asem omo ti ho na je ye pa e wo mrem say ye justice no omo tonten aha on just say tua tight. Bemum omo ankasa na omo gi tight no e na oka omo anim kwan na omo fa so eye no but on just say I was saying ye kokoje. Yeah. Okay. So me da se bebre ma me nko mahoma no so na ye ma afrefo mrem na ye nya ahobone ye mfansi nyame ya adoma da se ne no se asofo aka no nyina ba na yasen atena ase na yasen akomu biom ewo ha enom enti abusanfo ba bia ye duru nie ye ma kwan na wabaso aba abekere wadwen ana wo question a obetima bisa if you say we ye Bible adesua ye Bible nkyerɛkyerɛ a ye de to ye Gyedie mu ama yate nyamesom ase enema bi a ebema ye nyamesom atu mpon ye be ye yakwanside if you say tight a ye kanti obi bosome so awon kwa asore be ye na awotwemienu a aso bosome na aso ne na awotwemienu no nipa na won kwa asore da if you say tight nti ba bi wo ha ya ne nhye se wan nipa no ontua tight de a owu a yensie no fi se onye asore ba papa odimu ni nyina no akoya akwansidi ama Kristo som no aye den ama enipa bi eno minim said also Gyedie etie 0260 1960-62 0260 1960-63. Pacho, good evening. Udini baby au kasafi. But I be kasafi be nachim. Meda se mayenti wanyumre. You made the master say my teacher me ati you be ase. Na and okrena sapete no kanu. You who say Peter asma for Jesus Christ ani tight. Asma for Paul ani tight. Peter ani tight. Eti let's say apam go for no tight the training and Jesus Christ ko abeji. Aha. Okay. Seminar Peter no akano. Yo. Yada semebre and also the Nyamin Shroud 0260 1960-62. Good evening. Hello, good evening. Good evening, da. Me ba cha odini baby au kasafi. Mama Luni. Me da se mayenti wanyumre. Ba tenen me da se pa. Da so ko so asi. Ame ati nyo me bi ati Yakubu nhia no. Mama na din no pensia Bible no be cheche no pa. Da se ne be se atwen. Okay. Onso be tendo dia ba good evening. Good evening, opinion. Me ba cha odini baby au kasafi. The friend of Opinion Point, because I free new Bobo. Me da se Gyedie ne saying. This is Gyedie say, Yamia Semono, you need be free, you feel so and come. Right. Bible no, I yes, first Bible no, you will as a pretty or more condemn old one, no, and so, free Bible. That no need to go now, they didn't now do a year. It's immediately the biggest crusade, and yet it's a check at your year, the pardon of what can be possible, Matthew chapter 5, verse 1 going. Now, or check and send the do your Macamomo episode and them. It's a 17 1 1.
also a ticket also one me gumrano. Question to play one mama say, you more the same, and yet the individual say, we are keeping an active to won't keep it just here. Go to training. The boy we identify it. But Bona, nothing I'm so a kiss of if you Israel. And so we become more with it come in that for, with it come a good for, and so yes, we're not gonna hold. Yes, Ghana or my. It's a Christopher from one, a video, with your Yagama, with your Yagama, we open a small room, and especially on the before. Omonka said, another is I'm Saudi Arabia, I said, with your Kama Saudi war. This is a young one, yet it is over one. If you're running on China, be a boot, if you have about one million, put you get who go to Gyedie, Yami, and Yamu, every 7 years old. Yen so yeda se papa nyame nhyiraw 0260 196062 0260 196063 wada roma o frɛ na waba so na waba ba kyerɛ wonso gyidie ene ye bisa se ntutu so dudu anase tight ɛda so ye adwuma na wo gyidie ɛwɔ tight ho ene sɛn wogyidi sɛ ene ye bre so yi Kristo suma bre so ye wo sɛ ye kɔ so tua tight na ye koso tua sen na ye say ye tua no. Good evening. Good evening, Daddy. Me ba cha odi ni ba bia o kasa fi. Pa che fa me na kum ta ta kon. Me da se mira ma yenti o anwumre yi. Yo anwumre de ya do tin ko nyanko fa ase. Amen. Ana Daddy nyanko fa ma wa de pa na ye djuma che. Wo abutre pa Sompa. Nyamisha, Daddy, Nyamisha, Papa, Mama, Omo, Pupa. Amen. Daddy, you come here, man. That is now, Mudu, Uncle, for an answer any day. Or no, so for now, or see, Mutu attach, no, Juliana. So for no, chunk of 1 attack. Oh, for heaven. Or no, so for no, 2 or no, oh, Mufa Corporation, Boom, or no, or no tight. Medium superior, or German. Or the Mamma, one. Okay. One was tight. It's tight in a young set. Tight beer, what Yankopon or share said. Think Darby. What is a weird day? Nothing will be a beer. Oh, so beef. You be. The other night you two, but not you half. Now, what did you call? The old Mr. Medium Woody. So I said, Daddy, what you ask me to was here, pa. You know, as of one, we thank you know. Now, members of more music, no more, now what we need is also a couple of days. Most of me asking in a couple of days. I am the cobot. Now, take it to not like to be a young couple one fan share. If you need to live or will not be a or Nampon new or Becky. Then Uncle Ponem one that also and you're some for Namadis can come over. Uncle Potobiska. One of these can come and Uncle. At a phone me. Collection of Moji now, tight of Mojino. Uncle Ponum, never on Pushian of the tight clown. Oh, Daddy Namisha, Namisha. Yeda say ebisa for onso betimi afre na waba so ebi na waba be kire ugidie 0260196062 0260196063 ye bisa o say ye ka tight anantoto so dudu a ugidie wo ho ene sen ugidi se enei ntoto so dudu ye adwuma ana se ugidi se ntoto so dudu atwam yade ye adwuma enye ye yade ye adwuma na ye ya wo gina so ne sen yade ye adwuma na enye ya wo gina so ene sen ugidie ena ye bisai saa na ye adwumadie no te ni aye ye nyina botaye ne se ebema ye kwan ama ya dosuko e wo twere no mu na ya kenkan nema bi a etoda ya dwene nkoso se ye bekenkan no 0260196062 kai se kwasieda we ni kwasieda bia anwumire nonso empaemu na yatena ase na ya Gyedie asema ya pejai tight ho nkomo ye bedi ne bosome we nyina ya beka tight ho asem enti se ne wantimi amfre ena se wantimi antie bia efi next week iko nyina ubetimi aba na ye de enkomo no de afri ha enum sofu mame nsamra wo honom na watie afrefo no
eno no de na wuti omo wie ye no de mbie na wobeka na afei si Gyedie pi ma yenhunu se tight say ye bodin kura na say ni kwankura say ye bodin oh me just free me dey wie ye no say so long as a Bible adusua e wo ne de ye bodin right say ye bodin a na ye bo achemu ye yo aha na say it's call us ni na no the third one also na all can say enti bibia sia ko otodwe ni mu pa ye anyway well Onyankopɔn asɛm enda no egina adusua so na obiara so niwa a obegye ekinie sɛ tiokonkron no ye ni apandada ni apampoforo right yaka dada ye gen foforo ye gen covenant or ye dada ye foforo right na ye go coast ana fi ye bedu hin eba Ghana ya ba Ghana go coast ene Ghana Owoahene yes na ka wo pe go coast abrabo ene Ghana abrabo say de go coast ndem man hunu nti say Ghana ya na ye but wo hwe say no mo kan ya ene ke Ghana na go coast na bibi wo ho say FM na FM bibi go coast na first phones mobile phones na those days simple say wo show letter oko amononia ebedi be 3 months na enyanko zobo me das me ntwa no obi gina homa no so nti yemfa na ansa na yaba abe toaso. Good evening. Me ba jo odi ni ba bia okasafi me de Roger me da se me ntio yeah we are so for na oh na no magician could be that one Bible can be also ya who Israel for and majority them tell ya who Israel for here nanka yan come what can area is a bank I am down but on of that the week ordinary Ponja Adrian on Tana Yabaya who is like but the echo Bible I think that Malachi chapter 3 verse 8 to 10 Ote asumun jamuria ame atapo eradia you are na wo bia mo abadi ote tutu sududu right you are for the yamu eradi it is that's by when me atam that bia every 101.1 Jep open the name no one man to see why right yenso ye da se papa nyame nhyiraw na odi adventi pasa na ode wano sina yako you want to say dada no yaka bibia dada bibia foforo ya pefoforo sin dada nkan ha tse na sisi ma yeja no eka no kasa sunsum Israel ni ene hunam afam Israel sunsun dem dam kasa no na se chefa sunsum Israel ni ene hunam Israel ni difference wo eno ne ye de wanya okay yaka hunam afam Israel for na eno nye Jacob ne mba in fact on mo yete ti na oba ba ko a mo dore eko that Palestine that's so ngan wo kan Genesis chapter 12 Onyankopon ka kire Abraham say wasini our Jesus Christ onam wasini do ewiase na be Yeshua right ngan enti no hunam afam Israel for no kasa no asen say yam so enam Jesus Christ so onam Moses so every pay me what you say adusua no what is enam apam dada no so dem onam Jesus Christ so ye benya chafa say ye ne Onyankopon esu ana ya be Onyankopon ba right and just say sa na oka dia no ne de o say aforba e wo apam dada mu na no so ye di adwuma wo ye bone akuma bofo ba afore
apam no demu no ye watare a wo se wo hye won tumi se atare multicolored no wo se atare multicolored da apam no demu wo to aware a ye kum apam no demu wakwala oye stubborn a edno ko sofo nchen o man payfo o mu sinabo ekun but I'm there. 101.1 FM. So there's a clear difference between the Old and the New Testament. Right. Okay. The yeah, the basic hane. Okay. Nyame ya adoma dasene ya beba betro so why are there say odi ye twa aka sima edu na abo eye nonkono enti ya the basic ha enti wasam edi awie ye kura na afifa mpa ebo wie maye na empon. Masama odi wie no odi kan beda etifo ene ahwafo nyina ase na onyankopon asem no asama emu edo right nti ehu benye de ye nyina benya abotre na yakoso ahwehwe chokonkronim right onye easy say be adibia a practice for a long time na bia first or the second time obi eka be foforo efa na ngie no eyedin right ti no mama say ya yaka bia no eya adusua wanso nya bre hwehwe chokonkronim right na hwese ne yeka no eye no kre ana eye no kre ti many eso etifu nyina yeah that say ansa na obebom paye no bia na obi be frew ne wakan be person no be ye feda adusua obetim do number to dwade a na wa kire wachi akwan okay number no ye 0246 70 80 yeah 0246 70 yeah okay what sorry no wachi akwan we hen Church of Christ okay na yesum aduano or layout betem ho se edu Astoria dua kese no ase a fa se dua no yetwefi ho okay ti ho a na etade asansode ye wo ekwan bi a evutu kwan first to tia babo twen wo right ho and yo yeah say and the fire share radin sana yampon Sompa FM eja konkron ye da wase na ye hye wonyam anibiri so aboye ma ye den adusua abewie enyam nkawudin yekodo na ye de wo hyewonsa awan fandei mu bokoso ayembambofo na ye peja station so ahye jampon kosara na ma station yi enye kese ewo krodwe mu enwanum a woye emu edwuma nyina hye jampon bon on ban boye o ma adwene mu dem obeya nyimzi biara esafata se omo editoto efidie omo yensa wo depende yi ene enkwande nyina no hu yemobo na bo obi biara ho ban so obi eche yen na se oyare a eja hunmobo na san yarba amayen so obi eche yen na se awo akano a hunmobo na so na asomdwum amayen obi eche yen how ene dadwen ahye no so ma ja hunmobo na bie kwan fama no adumura hye obi biara na monsi obi biara yie ewo Jesus Christ dimu amen amen ebisanfo ene a oti ye eye osofo Philip Kofi Nyan Church of Christ asafo wo Tarkwa hanum ena obaya obekire ni Gyedie nyame ya adom a dasene nso yebesen atonsa afre no na waba beboa yenuanom asofo a na ewosenka oka ye ho no wo moto nkra na aja nipa ne ade ye nti bibi esi kwan enti wo mantimi ama nyame ya adom a dasene ebenya full house asofo no nyina betena ase na afi ya kire Gyedie ahodo ede asua awrade asem kopem se ebesen hia dasene no kosoa na mondwendwen eye Bible no mu monsua Bible no de fa eye title ho bia o question bia wo ewo title ho bia no boa no to ho dasene se nyame ye yadom na ye san be hia na kire se ya san atoa enkomo no so ede afiro awrade nhirawo onhwe so no ntenanim kire wo anadwi oma wo nanya wo de adepache a ede na ase ama
ono asafo awurade yɛbɛda ɛyɛ DJ Ken so ase ɔno de yɛkɔ Facebook Sompa 101.1 YouTube Sompa 101.1 ɔde yɛkɔ hɔ medin ɛde Owoahene Acheampong nyame yɛ adom a ɔkyena ahomadakye no numpa mu yɛbɛsan ahyia na yɛde ade akye bia abro yakra